Yes. Yes. Mama part my listen again, Maybe catch them with Agradaa nya Okomfo. Busum bia no we fa no. E ono no na se na o hye na dwen. E na okodi Sumsum fi bi. E no de beta ho se o de ye asore. It is also a sacred dia. E ne apobo obo ye nyina omra bonten. No me pa obi a chew. No fo obi a sika mfama no sanya dai emma ho mfama nipa no. Etiefo a mohwe ye motie me free oyine ba media. E de beduru na Kesse TV a me kan Agradaa ho asem program bi nu. Ya munim. Me catch them etiefo se asore na wakote ye no. Afi na obi bunkrofo pa. If is a ho de obi e ba so obanya me fie na minim adekoro ne abakoro tema mi mu a ene de wo pa wiase de yakoya se de wusi bu nkofo nya ho nyina achi no aso dem na ade kokko wuraye ahefo ye mamu nyina akwa ba wo hwe ye e wona na Kesse TV na Kesse TV be hu ye kuma setafo pankro no bosuom se ne da bia ye ka kire mo no enkom obi mu mfaso na wo do ha no dadwene abre no sanse ne bonsam nam te se jata bobom no ahwede obenya no no amene no to obi ani ate obi ebu no yonko nanso ahade ye last stop a oba wo ha no dadwene eto obetwa na ene ya transe awie ede na am ya transe ye nyina anim Okomfo Agradaa won wo se samre de waye Reverend Dr. Patricia Esiedua ti ofrakom woko ya so dem ti no obi anim se wo kwaso dem no de bibia kotwa wo ho na se wo ko ho no so de no wo ye ne ha no kra de ne sha akofa bi ho de aka ho sa sofo no bi no akokope wo mo aka ho so agentete ye no ye de kan no ho na de ntia na ye ba na Kesse ho na be din komon na Kesse ka asemi ni mprenu so ba kon ewo eye oheneba eye media na asa oheneba TV ena ono ani TV so a eye na Kesse TV so waka Agradaa ho asem ti se ho asem abade a mpanisi ba bia chekere boa no ehwa na yesane no ti ye ba ne na bedi no ho enkomo de to so mienu osan ye Okomfo die enti na Okomfo wo se wo furu akomu akwaso dem eno etesi ana twame medame ho abasisi a me ba enne eja tuato enso wa ha me basisi a ayafo ye mamu akwa ababio sani edi ka ma munya nte ye no na Agradaa no ye Okomfo ne o se o waso dem a wakwakote Heaven Way Church a kese heaven no da so de we the members nyina akwaso dem ti se aso dem wo be ko heaven wo be twa ticket won ti me fiti prekope nkwaso dem sani abofo no bi sane frusro ba wo mu hutem no mu abesi wo mu ntua hwe no na Agradaa aso dem wo be ko heaven abetu sika ti samre de aye fomfram eso abu ne nsoro ma afaso ma woko court kra ya man bill ekina obesan akọ eye court bio nana asemun yesi wo hunu kan de di kan wo oheneba media de tosu mienu wo na Kesse TV ti nipa bebre be ka se wo bo ena samre de edahwe na etisa ade a ede na hu ya ma wo share sankom yo enya sedie na ele Ghana fo ni abre papa esan sesane ansori bi ene asofo bi egu nyankopo dini hu fi na wo mu o aye no ano edrenti nana yenko agafo adeshimama de edika medamase samadawroma moda sotembia bomichidom na sabia musevia nya do kafrache mo ton me yakasi eton obi a enesai sabio uduafu edobaye na enobaye na ama head oye ekwa ni nyina gira se madawroma na eti baabie nokre doctor baye doctor no ne firi homa so ne mata no ye kese na aboa ntakra so ne ma ne ye kese nti de meka na se aseda na Kesse ahwefo edia dodo no sabre mo hwe me firi oheneba media na Muhammad Awroma ye benya na Kesse TV ane Madawroma ne ho na Sumsum Ahintasem amamle ne amane ho na niema hodo pi Madawroma opetia onsaka unya ne baabia na de de kan emphasize na mo twedi ampokwa me eje obosoro basa se tutubu so nyame otonso bo awie bo hu ba ha no ba nom so adoma boa ye da so tiase ne mo je di mo afiri sane ketere madabo duemu ye da so tiase
eka wotamfo nkona nka ewu nka ewu apa nanso ne ye da so te ase eda wotamfo beka no nkona nka kom de wo na nka wo sɛ no wadi saa da na wudi me nka vufo ne nka te kwai ne adwene nkwai ne nkwa no fa wo sa ho mpunam so na tafrika ho tafre ne nsa wa tafre de sachi efise odi onyankopon pɛ no nya ne do nipa pɛ de onipa pɛ ene nyame pa enkaka obi nkumpo na nka wo da e wan sɔre nekore nanso onyankopon sabia mu sabia nya do da na sɔre ho pintin ho dre sɛ taya krentwe wati ase aha nti onyankopon de one ni hwɛ man nyina one bibia ne dia wɔyɛ no fotabra ba wati ase obi atimu anu obi yɛ da otwe dia mpo ase yɛn kɔ so Agradaa asɛm ebe atwa mu ohene ba media ya saa bre asɛ sister Fozia ɛna ebe yɛ sa interview no em sɛ ne Fozia ebe Fozia ansa na em sɛ virgin lady beba na Agradaa asɛm aba sɛ ɔse asakra na sisi ade wayɛ sɔfo maame wɔyɛ reverend doctor saka ho ma dwenkyere ɛhɔ na meka kyerɛ atiefo ne ahwɛfo sɛ ewiase yɛfunubo ne wo yi onim smasa onim makosa ɛna sɛ oyam tu na amodanta na yem tu na nkɔ tamwa gye sɛ wopɛ ɛno aduro na anom ansana sɛ bi yɛfunyade no ɛto atwa yɛnhwɛ bibie onipa abrabɔ a yɛbɔ onipa esu ene ne ban wudi sie te sɛ de kura dakropɛ ebedadi ayisa yɛfunu no ati sɛ nyinsan no nyinsan we so obi nyinsan a fufuro mu na enwanwa yɛso nyinsan so kwa ni bu a wonyem wɔsɛmɛnyɛ bɛɛdai ebepie ebetua na wieye ɔbɛɛdai ɔbɛwo ti de sɛ de ɔkomgye ya ne ɔmee mehwadeɛ bi na mehunadeɛ bi na hunamu so no me de mani tutu niema bi eka bi bom enam ti bi firi mu ene ede hwe sunsun mu ade ede kosi ya hunu se ewiase sabia mu sabia nyaado ya se oba a onye sabia na de ne a utwa ne ba akra e be fa to oba a onye no ai utwa ne ba akra e be fa ne to e be fa to wa hu eye adwenkese ena maame no kotena ase na oprane ye ono oba no no otimi prane adwenkese sa oprane ai ena woni nipa bia na o de so me ka ba e di fufuo na alum ho nkwa obisa asem pa na de ekoba asa nyina ne se de di kai sebe onipa otiwi ase a wo so tena se din na o focus de ma bi se oni si bibi do se ade wei ena meye na wodwene saa de no nko a tena se din abla besa na dwobe dom yenu ya obi adeda anya bia akra no enkosi na de che no obenya muaye no ansa no benya ansa no de edi ka ye hwe so ye komfo oye komfo no ye komfo wo na no so ye komfo na wo hu so ye komfo meme de minim so na onye komfo na ne gbogerege mo twa no na sa okra beto abogerege mo twa ho sam na se ne madana komfo and they say sabia mu sabia nya dun twa ho de obi atimi twa ho samre wo mo de mo akomfo go enka ne obo se ma men ka sam kire wo enka ne no obo so obi hye batakali a no ye komfo ana oye panyin bi pa ana dimem oye dimem wati ase ene se batakali hu ne bi ya hye obi abu sa obi atimi to bi hye engineer akra se no hye bi na enti batakali na egbo no won to bi na hye no so ye komfo ena enka no bo so obi ye mpesempesa ye mo fra no rasta no a oye komfo ana se oye bagina niema mienu ena se rasta fo abu mo wo sa ahyenso de no ena wo sa ahyenso ena rasta fo abu to obi twa mpesempesa no komfo batakalisha no so de shila yiri trimu ana nanimu a no so oye komfo a wo ni na nim so oye komfo me de nim so onye komfo asama me ne mo kan nyina atiefo ne ahwefo a no mo hwe me film na tente to hene ba media be sisi nya ye station kura ye bie ye tie ye sha asia foforo no me sha be kan asasem kuro ya e fa Agradaa ho so onya aloda ososo da ya na so onya komfo obi ye komfo a sebi nim obi ye komfo a yetwa na ni ase de ka mo ana obi ye komfo a de edi kai ni su ne ban e kire na no kasa e kire na dwuma a oye
ne no kuradiem ekire efise so obi ye konfo a ontimi mu obi nyini sika da we no ma sika gele o de to so bienu me betra ohine ba media ebe kan ma tiefo nyina se sika gale sende ma men sende ma enkadro ho debi na ye den eye nipa emola eye azan eye adwen ene ade bi a wa matra se aisha ode kan samama dom aba na nchen enya no kreda ade ble bi antia na sofu bi be kan se onyankopon apie ne kokko ase yankofo botwi ekoye se ewo se ka we samle nyina ma hu mpanimfo no se ka mo chi no obi a won right obi a won right ya se what that dey dipa no ye human right onim se o da obi e bone etiamra eti wo se ka chi no ofa no hudi yeti ye se obi se yesu bi se yesu abepie ne kokko ase man krofo bokukuru ba koya kokko ase be na yesu ho ni nyina ye mola enu bi na Agradaa ye ade yi Ghana fo no enipa betra TV so me na yesi first cap omunya konfo ni nyina ye mola e adwen kese ni omu hihye ofa hwe akomo wanya bancha pese dia boadi o akomo yo fre onyankopon e na de ma ye fre asofo no ye asofo kra de so so ye fre ho ne fre no yesu nyankopon fre wo mo ne no ya onko school one no ya so mama ka se de na ye fre akom Bible asole eye ne ma mienu pe ene say unya Bible no a na hu na kenkaya o ye sofo bias hu Bible akenkan ya aye sofo unya so no ye so mi Bible akenkan na me ye sofo una unya wadwe so be ye sofo this o hye nkom kan ho edi enkom de enye no so ope ba bia fa no yakoso wani so aduro ana ya mu aduro ahuru wani so nanson ya mu akope boja abo na duro anadwo ese no ya mu akope boja makoma konson yakote ahamana ya de atekata wani te ya so wani so aduro obehu na de obetu aka obi dress ya hye nyina che no betu ntimenye like say wawie no wawie asole de nya de bia ne tie enye den asole de be sesi a wutu sesi a medu afa kwa bi sesi a wunu makenkai wunu made awie na nsa pepe no nya sika se botwo ma bokrerika krerika sa atade na ade hye de se nya hwe ere na te asore ma me nam so nya ayi cancel wa ha ya busa ha nam so me cancel wa ha nemom utiri no yonku tiri nsa ye nyu yonku puya ande no kre ba wo de kemetimi onyankopon amfa ma wa wo de kemetimi na metimi aye betimi se omu aye asore omu nuru wu ni dia obi omu ni mu kotakura profo kra kan na wo wa kan na chese wo hye mu kra ki free na ni dia wo so ti asore dia o de ere ka mola na betima bapa blusupa me metimi ahye kan o te ya na ti bom se kikikikikiki wow obi se yankofo yeso be penu kokko ase Ghana ayete ha yankofo dimni ka krik fa ho ka yankofo boma yakoya yesu bia ni ho wafa ne ho adi Ghana man sabio anoma bia no abejo no abeda da ni pa no afa ne ho adi me be ka kira mo se Agradaa nya konfo busum bia no e fa no eye ono no tena ase na o hye na dwen e na okoje ni ne ma boni bi Sumsum fi bi e na ode beta ho se ode eye asore hwe wayere o me bu sa be we etiefo na me ka e magere me ka kira mo se oso asakra me bi se abo wo so woro no ho a ena ona so nya wo bie mu ana wo duru ba bia na opa ne ho achi ye ka so opa ne ho achi a na ne woro ho nyina woro ato be ko na wo woro ho gu ho na asa fantoma ofra ye dey efra oda so ye snake oyo be kaw ana me boa no de to so bie mu Bible osikani ni ko Yesu nchen okro ne nchen no ka Yesu ka che se oso ode no bobo Yesu abeka na di fo no na Yesu hwa ne din no ka che ne se be ma wosu betima di meche wose an wosu bedi meche wose an wose koto wa hunya de nyina ene de wo nyina na fama hiafo wantimi eho na eba se ebe ya din se yoma beto awura pade tokun tinse osikani be ka so be ko heaven yes esi a obu nkrofo wa yeskani o wa yeskani de tosu bi mu Bible say o say se me di kontompo ni na blabaji obi ade a me bo ho prenson ahodo enson de many palo se me di kontompo ni na blabasem eji obi ade a me bo ho prenson ye dai e de mano won de be kire no
sɛ de kontompo ɛne namblaba ɛsɛm gye obi ade ɛtɛ sɛ si a wuti wei sɛ me ma bebu abuapo aju sika ne sɛ masakra no menum ho a saa po bo sika ni nyinaa no ɔsɛ ɔde ma ade ɛwɔ sɛ me de bro na me sa yɛ dɛ ɛbɔ ho de ma wɔ ɛde kɔyɛ adwuma me de kɔyɛ adwuma enti asaso ma nipa no so a wubu na po gye ni sika na bra bo so ayɛ dɛ asɛi enti so so asakra de a ɛne apobo obo yɛ nyinaa ɔmra bonten na ɔmɛpɔ obi a kyɛw na ɔmfo obi a sika mfama na ɔsa nyɛ dɛ ɛmɔ ho mfama nipa no ne nyinaa akyi no so no tie ne yɛ o ne nyinaa akyi no asɔre no a ɔkɔtena mu so ɔyɛ asɔre da no ɔkɔtena mu so ɔyɛ asɔre no ɛyɛ apobo sika ɛna ɔde kɔtɔ asɔre ɛna ɔde kɔtɔ asɔre da no ɛna okunu nso so yɛ sɔfoɔ ɛna ɔkɔyɛ nti sɔfoɔ no na ne yere no ɛbɔ nkrɔfoɔ apoji nkrɔfoɔ gold ɛna ɔmu sika ɛne wɔyɛ mola sika gale udinetu no ne sɔfo no deɛ bɛ afutuo no ɔde maa ne yere no enti ɔno sɔfo na nkasa no kɔ a ne yere no ɔwɔ asodie kɛseɛ ɔno ɛkyɛ ɔbɛyi no ɔmɛka bi na panyini trafie mu ankɔra wi na nka ne ka na nkawefo ɔyɛ dɛ nya sɛ ɔbaa bi wɔ ha ayi ma no me se panyini wɔ trafie ɔka ho deɛ ne ɔbaa bi wɔ ha onim sɛ bibifoɔ anaasɛ Ghanafoɔ ma sɛ woware no na wɔwɔ sika ɛkyɛn wo a wobuo wɔ fam koraa nti wei no ɛnya bia no nyɛ obi obetimi akontrol ɛnya bia no ɔbɛwale bɛɛma no na ɔyɛ Agradaa sɛ na ɔnyɛ Agradaa na ɔyɛ Agradaa wa na ɔbɛwale mpo na ɔyɛ Agradaa nya wɔ mo na ɔmo sɛ Bible sɛ esum ne hyɛn ni twaka nti ka sɔfo no nyae na ka sɔfo no ka saa kwan bɔne na yere nam so no ko tunu funu wa nyae wo so ɔyɛ dɛ wɔtwe ho firi no nkyɛn da bia wariguo so nyɛ awaliguo nyɛ sɛ ɛyɛ ne nkwagye ho asɛm Bible asɛm no na daakye bia onim sɛ Bible gyina ho madeɛ ya ɔmo sɛ gyina ho madeɛ nkwagye ɛno no kuradie no kuradie ko wie deɛ ɛyɛ nkwagye sɛ wo pɛ nkwagye ama wo deɛ yi okra eti sɛ wo yere no ɛde wo twe afiri nkwagye ho a nyɛ twe na abɛtwe ho no wade wo ho obi abebu na konta enti de nam no so sintu dia no beba no so onye dey ɛna enkatebɔ ne sɛ baduasa o we nkate ne sɛ baako apora de aka nyina obɛ dey obɛpragu fisa anwono na yɛ dey aka no di papa na anya sa enti sa ne yere okunu no ya matisi wagya aware no afei na ɔsesa afei no wahunu sɛ baabi ana na yere afei no ɔsesa na o nyini yese bia Agradaa o jaya akomunti na mo akomfu asem woni abi o jaya de akom onye komfo wọ́n mo eti TV so Instagram Facebook YouTube na nipa dom no mo nya komfo na so no wana akokasa komfo se ko onu aka se nzongo hene sabia kaflache wayi mflama bone na nam hina kodi abetie ti o mo nya komfo o mo nya do no a wọ́n mo eti TV so ne womu do no anya akomfo pa nkasa ewo Ghana memu ha no metu aka cho so womu nuru 60 ense se mu amoya akomfo a nipa gimu die se mo ye papa no de be na mo ye e de na wo ye wo wa no o man ne so obi a won right obi a no obi aso ne freedom ene nipa no wo ye na de obi de no watima koka wo bu nkrofo kura konya sika meka se wo metwofo wa akro ewa wudifo na nipa bonefo nyina na wo mfa apresifo ene me na mfa me de metwo ye de bayi me ka se onkrofo bebre wo matwo mo me nkrofo bebre wo matwo kete kura wo matwo na se me nkobo obi apo me nkoda da obi no manya matwo me na ma me ntire mu fan madwuma me ye mfie aduasa ne akire ko mfie aduana ne amekom ye besi de me nada obi da me mu obi kwasia me nye obi mfa kwa abone so me de ekura me wo na me de bo anipa enti hwe me no na mabonti ahwe se ne nkrofo si frɛ me fans no obeka se sebia president fans no a wo ya onem se enipa be se nan kura ba se come stand MP content kro because omunim aba eden etimi mu ena omunim se de misu ene me ban ya metie ena omunim se de misitie me nantin firi ya nkokeje tie nkoto to ne manfa what you say they omunim de me ye metie fi se de me wo mpo no me de mu obi na ye de no obi de me koka me ka sebe awrechechire ne bone asem a kire nipa me na twene wo firi bone adeti na me kwa kwa ayese first time komfo bonsamo ye papa no aye first time one bonsamo ye papa no bia we semunu we ayese no bia obi akeka ne nkwase asama na so we ayese no bia first time one onipa no ono na dwene mu ne sabe ne nkwase adwene e woni tiri mu no de kan san kwa asam no kire me say this is the first time komfo ye papa no won say bonsamo ye papa no ono say ono na dwene say on say ebia ni o kwesi ahwe
Agradaa se see omo obi ehun so ye konfo akwa beka mo wako bu nkrofo nya sika na osa kwotena aso dem odi nyansa kwaye sa dada ma di sika enti se see no no ye konfo na obu nkrofo no se ne nipa beka akonfo de omi nipa bo akonfo ye na adafo mebo ana enso so onye konfo ogu ehun fi ene se de wasan de awura sori ene nyame ya adoma nyame na ya adom na ye nyame na abɔ ne pa se bonsam na abɔ ne pa sa asofo no se akonfo anam obu nkrofo no omo didi akonfo atem ene nyame so ya adom ena se konto nokro oyi utwe kontompo ma asafo ayira wo da abontere ena utwe kontompo di aduane bɔne so ye funu ye oya ana meboa ba ye sofo enti nyame aye madom ena osa akoye sofo to akoye sofo aso mo a mo ye kristofo a mo di akonfo to be so di ayi enti wo firi we mu ba ba ye den di mem ene so be di mem kesi o so be di so di o ba hajia o enti ye ka we nyina asem no me be ka se emra etiefo a mo hwe mo tie me firi oyine ba media ene be duru na Kesse TV a me ka Agradaa ho asem program bienu ya munim me ka che etiefo se asoro na wakotie no afi na obi bunkrofo pa efi se ho de obi e ba onim se wo banyame fie mo ho so de etiefo me bo na ayefo bonsam fie mo ho de bonsam fie se enipa adwene mu no bonsam fie ye deje se sia obi ya bonsam se de ne a no onya enye de asore asem to no se me evangelist reverend odifo ensepakani ana wasofo de to no ho a wo ya bonsam kro di na da no so no amna be ye papa wo ye han bofo yeah enti sabia mu sabia nyaado wo ye sabe pataku ene wafo odwan ngoma e dia dra no ho sana ekoso obiase yantia na nkrofo bebre me yata no konfo yebu nkrofo jo musika enso wo ma me yata no konfo ni nyina no obia ne wa ye konfo honhum bia ni wa etini moja be akomiye moja amfa ma wa untimi honhum bia ni wa ni sunsum bia ni ho a etini moja mu onyankopon han ne fra ode fra ni tumi ode ma akonfo bia ni ho bi woni mu enso so ode tanu abetran ho atoro ho so enu obu nkrofo woni wa na akoka wobu nkrofo sika owo no uni bi ka wodamu no me kwabla Kesse bi twa da bi anya sika na bi akoto bi jesa sabe obi bedum so ode be chew obi a waya ade ama obi na akana koma so ode ade ne be chew mansion house obetena mo na bi a me ntwa da bi anya bi atrem efi se wonam kwambo ne so enipa otuma bu obi agini sika 800 million na 800 million ofa onya nipa nan kura no a enipa nan a onti ede no onti menye ye protection ama nipa kototo wu nwa isika kotokro tu abanso okrakra ma abro no ma ne ya confirm ne ho niema aye mu nsam na akoma nipa no kura no a ogini sika be se bia 18 million 1800 Ghana cedi kura no o tua ne ye ya obobna meanwhile what tete sa niema we nyina afiri mu kura no a wo wi asa ko post office akopost to and the post office wo de yikwa wo kotua ho taxi utia tax kakra ho na now de ja Agradaa e ba seska we nyina wo gini pa no kra no unya hwe mfirim no o tua no e ne ya nipa ba afofo onye hwe ma no wakogini ska be se 800 million wakotua eti da bia no usu di no kura kwaya da bia no wo mobo enti nipa bia te se wo ye nipa wo da busuamu ana adwumam ana adwuma die bim na wo ye sa nipa na wo ye no kwalefo a ukotremu a ya beso so sa akoko efi se ye to na adwuma na wo ye no we ka se wo na kalabule na ye o pese ko tuo kalabule no so mpenti wo betuo ma no aduane agu ya be bopo e de asema to so wo betuo bokro no e de aso so wo betuo ye bibi amonu maguase ye betuo ko diawu e de ahyew sa na ekọ wiase tena wiase no aye bone man efi se sebia nyaado sebi kafrache ye kan nyina no o so ope no kore obi nam kontompo so ene odi ape ni yedie na akoma no kore na man ho abedadi obeto obopa akwa biakum obetene to obebo sa na ekọ enipa bebre adwumam o ko adwumam ne ehun sa wo yamfifimu a na akromfo no ya fa ho adwene wo ye de ni a ya babo kro no ahyew ye betu di asema to so ye betu akọ wo wase aka kire adwuma wura no so hun sa wo ye no kwalifo omua de beba no se ye be fa kana tisi kwa bi so na adwuma bi a wo ye no a wo mu no a ade bi a na akowia adwuma wura no be bi sa na be ma ade we wusimi hu ni was ade nya na me de sha won sa
obetuma daadaw aye akwa akobɔ uki office key kura asafwa e de akobie pro no akobɔ kro no de abɛhyɛ wo de asema to so me okɔda afi ase abra onyankopɔn nim sɛ wankasa asem aye ka no kwa no wonim ho hwe enti wiase na nkasa aba no aye bɔne mai aye Agradaa mai aye bɔne ne so woni aye bɔne mai uti wiase ne so wo se open yi a ara nye bia ne se na me ka se konfo bi se wo se on na te se me pa dia enkanye bi kura die na dia dia okeka nkwase asem ne ade ofa no ho ade what you say nti Agradaa asem ne de eye ono eye adwenkese e na wo se hye no fi benkum no koye na me sa be kan church for say esai se krono ne na ada sika wo de akoto yi no asori da no asori ye Satan church to bi a wo ko asori bibia wo ye bonsam if say bibia eye se be foundation no fapem no scan free no akoto ye krono sika entu ko asori bia bonsam sika na ya na ade ba ko so esa ye me ya me di hu ya wa me nim nipa bia dwen enipa adwen na mpanimfo so ne bu be se be kaka se bituo yesi da bia akwasea bakrum da bia akwasea ebakrum wo ya de ne akwasea obeyi no fidie beyi ba na kaniema e ko so pa no be ya de be ya nwanwa se enka asol de mo ko ni betimi akowura ho enam sika ni brinti enti wo yene wo ka se wo ka wo be ka e kwa bewa nana esi ba kon esi mienu ede na ade ya futuo ede ama se ne enkosi mprensa se mo kura na asa mo sim hu video kura ni nsense bi esi hu video ho ya se si da ho ankrofo no ba kon ye se wono wo to dwom ho ho an ho aso dem wo ne ma a wo chemu e na de tosumienu so wo court no ano a ye ka se ye mfa no kɔ remand no ni na na oto awurade nwom se ne abofo betimi ayeden abeje no we ye wakoma kom so oja amba Agradaa ato nwom tonjom abofo ensane ti sam ready wo prisons achina obesan court nana 2 years ahwefo ane ahwefo ni ahwefo nyina ansana metuofo no me ka asem akere ahwefo ne etiefo ene sai mesremo empanimfo se etua yonko ho a etuaduam osi etuaduam na sabi yanka ni wachi a osi agroye de ene ya Agradaa achina betimi ayesibe asem no a ato no enya asem ato no se che akere na emido nemo ma emida se de otweseka no wo sika no wo ye bone a unya bone so akatua ampa ewiase o ye ade bia na wa hwede ma yi o na minim adekoro ne abakoro ti ma mi mu a ene de wo pe wiase de yakoya a se de wusi bu nkofo nya ho nyina achi no aso dem na ade kokko wuraye yankopɔ so te wo ye hwe ha to ma mi nkune ba bi mi ye nya somdie sa wo so di babo ade se mama ansana mi betufo no me se mahwefo metiefo se me pacho obi amanani na ho ni yenyi sika ni bremfiri ye nchen de meti ye ne se ye so se obi amra na onyankopon yi akire no a obeya adoye ya obeche yesi da bese 3 billion me de sa na matino so omo boa de ara me boa eto obi amra diska de beba no o hira so ediskal kese di ama wo na mo so amo de koye na wiase me bisa wo se wo hunu obi a se ye ngansem be no kasa wo kan ebe ye sebe kasa bi a enhwa ni ne mfata sika ni bre e do wu afa mo amoko ye obu mu no eye mo na mo pe ene obu mu wo susu se ye nyai no kora ye nyai na so twe se fata no ye mfama no na mo amoko ho ne de mo amoni mo sebe ma taba ena mo komi ekobu mo ye tabales mo jimi ankasa ne dua mi ni di matemesere mo sebe kafra mo jimi ankasa ye kasa obi ajimi a nye se sebe mi na mi di matemu ekoya mutimi ko ho ma ni bu mu jimi sika chese wo ye jimi fo so nye me na me di watemu da bi kafra odada mesere mo efri se anya bia no enanu ya no etu anto anti akora bonka ya tije kosiye ekoba ne sei ene wo sa dada wo se fe obete skama udimi nikako sika wo de koma nipa no ma wogiye no se sika no after okra no se oboabo no na udi ya adwuma kebetuma ya adwuma sure ejebe ne ka wo a wotimi koma na sakoji sika ene ay adwado mu twai entimi sre etiefo ahwefo asem tia wa ne se men ko hwe obi Facebook
Instagram ene na sefo ne YouTube nka se enipa somasi me hu no me hwe de wo ya wabene ana wo ya somasi ana obentere na sebe enkonko dinachi e ma ne nkonko bu se si a no charges no mabwa maso yabu maso abu meti e pa me we ya jimi sika sei na we so eta no Okomfo wo jimi sika sei we ye sei no ye sei wo se minye sei e bia no so obi ko bu obi a man no wo ayi Canada Ontario I was say tan Okomfo bia bebu no e won kra gine sikanti me ye tan Okomfo ne de e mia we nyina sebe eni nan eni nkon me sre ahwefo mommo ni na ho na sebe momfa ne se obi se me masakra ana me ye sofo bia ye nyankopon nipa sofo bia obi ka so asakra eno ano no me pesa me ka kire mo se ewi ase subai yadewo yafrubone eni makosa subai yadewo enti be pa chewo fasade we ya adusua na fa tu kotokuom fa bo bra na sabia mu sabia be ya obi ntimi mfa sokwan na wa chenchina asema piao ahefo na na Kesse ena samre de ye ba na kache na nia esie efa na Agradaa ne de also de Reverend Doctor ti Patricia hwan esie dua na samre de na ho asema ba bia ba de di kan ne bia ba de tosuminu ya ba na ho samre wa kire nipa bia ne wo so ye wo asetena mu na mo ni enso eda ho aha nende yedimu ebesie koso hwe na Kesse TV na ubenya nyansa ubenya nhunumu na abenya ntiase medin di breto ba kwesi twesi Mandela yadamu ase yamamombo ne hwe a enya ado